Awusafo makwaba emajo ediba adom kase so ebraso se no nsia ba pa mu de nanum se ensem no ya pepiem ne ya ba ba mu ene de ebrewo ene ensem wasi echen piwa ya boa no ene de ebrewo wanti bia ne ne waye ho papa sanse ene ensem wasi no echen ko eta ho ene ne de ebrewo enimre etamu ntimu so tena ho ne ansu yemo bodin ne mekin kan emfama ho hye so me se edin a mejeso ene nana ajeyi obrempon yentwa hu tawmra ne ba ensemo ekoso ankasa omayimu no yede bebro Yoma kwaba said yes no yensensem na se na yemfansem no mamuna obetwemu oman Ghana ewumi enka ohwama no ne eni wiase afa na nyina mu a enka oman de nyankrompon tutubonsu ayese wate yade ankasa eni ome no ma oman ewuska ko ahodo nyina wombo site bom godu diamond wom yesi bidie chakoyi ebi wo ha etunkyini empoano die amane soa ne nambia bi wonsuom yasan kra nso asanso anya fanwo patru eni diza nyina ebi wo ha atese no mabia bi wasase yase dua mankan ye bobanche bo bodio de si wa na fifi atese buro ne jaipantu ne gyina wo na so man yesikasem odepu ache no tese nkoyi kura sika ne yare atese buro ne beka se economy tese enyenyenyenyenye no ene ne mampani Dondramani Mahama ete Flagster House wo no tese boman die ko die ebia ne no mi bi na we so sanse nyakompon ache ade pa na kamel se wo ba wo ho afe otiri so afe wani afe wanim no wachie ne ahonka wom atese Philomena bibia tutua de tua ayeda yi na so bema empewo na tese no me da so sa eno my Ghana mampani tese eya yenti o tese oba beye enhyemudie sonkubi no afrefre asoafo ne abadie kyerefo nyina de omakwa kusia obo bia dia no tese presence no aba betra wo se ya ba be kyerem ade pa wo my Ghana se beya ye economy yesikasem ebetimi akonkan no eno ho na mampani tese oba beye opani ono no etwetwen komo de mampani ene sentwefo so di nkita ho abadi kire owura Mutala Muhammad ene nei wohia ye Flagster House ene wode se wonyina tudwa che se we yansem mampani Dondramani Mahama aso ho da ye opese wo ye se de be betimi aboa na o mayi musu yetimi hu ekwanpa ebetimi afaso na yesikase betimi akoso opani ne che se mampani che se efiri afimpienu ye nu enkono mu 2009 ya ba besi nei no o mayi sikasem ebu ne pasa sa kokono pa atese enkoyi enti wo ba beboa ni nyina mu no wo kyese wo hwemu efimpienu ene nkono besi nei no endi se amane bae no o mayi bia ne so enkonko wie to bomoden se obetu na soafo ne bagiche adwedachifo nyina afo na motimi aboa na o mayi sikasem etumegyina na so yi yeto ansem no so yehwe ensemfoforo a so behwemu a wo mayi mu enye sikasem ko a na ato apia ebu ne pa enoma bebiri wo ha eno so wo mayi mu ebu ne pa enkoso yi kura na so behye no nso a wo mayi wo mu so bekeka no masi ani no ahwe no mayi a eja nso aba beso yen ene eja esane ne neguye so eja sane kina ne guye so eja esi ne jesi ne mpo enim se ebia ne kija no oso yimu no wajaye kakra nso se nya enrada Kumasi no paya efra ho mazi Kumasi ne kopi ho ayeton ka ho yeton ka koba ho yeton pompi ho yeton batro ho ene jai omu ya ade bonade so pa eja to ho atese bia from say club 600 nchen ho ba bia atese eja da ho tututututu mahwemu a amanfo shop makomako enkron ena chese ija tomu ahye amanaja ro sempa ne no ena amanfo bi o mazifo editu da hze se kwanye ija ne fa so ba ya nkasa de omho dwuro mpa obi kura ho ane ka pa isi wo ka no ahye ene ne omho twetwen komo no mo kire se bo mu nim se ye shop bi o ho achese ka battery ne wo ho eno a ne kofa ija ba ye nanso dum jadumakuo no a ewo mazi aso ho no kire se omo de omo tenkra no be ya no pa no num pa mu ena mo bo modni tu ana mo ko ho ekobo modi dumja no na ebesi ne de so metima ka se asomasi anaso benten chewa anase ne ba ene ma jai ba ye de omutise omuka ne no matunyame emra pa Yesu bakura wonfo mu nko eto omutimi ensisu dua ne mum eja no ahye no be hwehwe mu akwako hu kwan fa so eja ne ba ye na wo ye be pawo se na musum eja ba ye de ne de danta wasenema ewiasi yesehyebre eye nyakompon ene wode ma
enu ti se nyame bebo wo bi okra yoba yebo no ase aware po be ware bi edin obi oso benya aware so ni kunu wodo pa wondo no be sibam no a koso ye aduane mamdi wo ye aduane di wie ya no wache na suo ehedin hemre no wa sibam no wie kura wasanso asanso mia no asan ka ho mpaso mia no mia no atese awro honkwa no ba hu o mayi mu so sabi na ekoso obi ho an ya wo no na yade etetu na behwe obi ho a se benya do besia no na nanu bese emu papa bobo ntokro se wale tokro no na dedam bo wana ne si emu papa bo nkura ni adare se ta akura ni ade che se enhye nkura wo sere kire wo a na che se mamwata bi na eba so ba sa no kokosia no kra ko ware no anajo wo ye se me si so brade bi kura bo se wo yam hye hye san se tokro da nanu mu no che kanu eno enene surgery bi akoso wo ma ye opre han pa atese nipa 25 era che so mabo modern pa timia ye sa surgery eboa so musu betimi anya pomdin no matimi afo mo ho de so hwemu a na kire se enye yare bone enye yare ketwa so a etimi ema nipa nya pomdin papa eno na doctor fo wo kwasi mintim abomodin ebomodin etu na mo se bo mu hye wi no matimi atimi ahwia efian kwanta aban ya sabia na sa adwumade wi nyina akoko pie ya a doctor fo mpanifo ho eche se wo mu ye wedi aboa se de be ya manfo a omo saa hawo ne amane wi mu no so ombetimi afiri saa ho misan se ekobase ejeje omo saa na so omtetena wode omo sim dogontokro eno manu mu apa bo bikra ne hwini mu tokro timi ba be paisi na nu na bodi mu apa wuhia na se na se bibi aso ase max aje unhunde wo kopɛ ne kro enyeyi na kyese aya bibi bi na etuatua wo eno omo kyese omo ye ni panim claim na nim ada ho se de be ya obi so hu na obetimi akase se oba ampew opɛ me hu afɛ akyese aya ni kan ne kom kyese ebeboa ameni pa ho fɛ etimi esipi esita wo mayi mu yeto so ne de semfofro edi aba ebia na okoshi aba ya bia te sa abomodin anya abotre surgery wo betimi asiesie ne se no amana no na yeyi na yento ansemfofro so na yehwe mampani dada akofo kire se oda wo na papa yi wanyini o se Ghana fo mane nda adan a kokora wo se wo musoria ena asem de kodna akoto no ena ama manma huhuhu ena wie ma betum ena tinten bia besinse wiem ena ma Ghana nti bi to gare na bi to nti wo se ho wo se Ghana fo yeduebo wo kyesa asomdwebo man papa wo se nya de se koto nsensem ebetimi akwakofa ntokwa bi hwe mojaguo bi ni ade de bi aba wo kyese se wo hwemu kura na koto no nsem no aba no kyese wo man kabima kabia mabu no in fact ye kwa apia wo ya jintintima wo papa achese ye konkan wo kyese asemi koda akotui eno manyina ekoso bosun be nwotwumnie yenti so obi abobitu obi atose kan na se bibia si wo kyese eno manyina ekonkan entondo hu se betim de hoye bi aba asema mampani eka ene semchofo twetwim komo no di tudwa kyese wondo wogidie pa se koto asemi ye wo hoyi ebetim de asomdwie mapa ene wo do ne de aba afutuo ene wo de ma sanse wo kyese pani entena fie ema mofra enwi nanka nyesa ye frɛ no panyimbone ene pani o cheka kipieto ne mofra danso ne pani dwamanfo no wase osrese court na asem ni nyina ba wie ya petitioner se ene respondent nyina omunyintum se be ko bonkum se be ko nifa no yese kokoba ende deba ni nyina ye kofi krum ena potohwe gum dan hwe gum kwanse kro no mu na kontia de be se hwinti mampani dada akofo se be ko akowie bia Ghana man ye nyintum yento aso na yemfa ensemfoforo emfa emro so behwe mu awoman mu se political parties ahodo ensem a ekoso ewo court wo behwe mu ana ekuo bi from IEA ena wo mu ayomadwen se wo mu de ba ne se amambu no enkoyi mbetimi afre so kaya ye ba beto ba mu frɛ wo mu gina se nto mu so ba nyina Hasan Ayarega no ginam mampani krofo mama no ginam Nana Akufo-Addo no ginam na Abu Sakara no ginam ne buso masem na Hasan Ayarega no bo wane ade wo mu sankofo nam ko mo asemi on beto dwa se be ya nka koto nsemi ko ba na wie ya enka me ma ekuo bia nya na adwo se ankwa ma minti no mesan so san de akose ye nhwe mam ye friend say review ni bi eno no de beto dwa na opani asidu nketia general the mosquito ono na ye twetwefo opani de ma ndc amanyiko no wo che se ayefo mu oduebo mususu nka ye mamu ba ko anoma komiyinu wo che se asemo ayefo ka no ye bogos ehunhia emfaso bia ni so mko manuntum isan so mo pa kasa dodo wo che se enwom de be kire de amanyiko no nye se ye aba no ye de ba wie se we adi nkunima na we adi ntwa ye fa we nkokoto anase ye sanko ye review anase wo se enyo masem no wo mu duebo dodo ento mo hwe nko masem wo che se ayi kura so mo so ye de so boni bi bom be ye wo so mo ande be gina edwaso wo be ka se ene ye wo kura mpo na manyoni a wo be
kasa mana traso no ye betimi atwa so ne ade wo so omunye ehu omu de oman no keka muntimi nya hwe on de man no donwere ebi ngo mo enu nti no won de wo ka sisu bia se ayefo wo mo nsusu nkasa san se kasa dodo no ensidan enti ayefo sedun ketia mosquito se man kama no ntuma anopheles mosquito obenum mo se wanom malaria ele bechi mo na ene general mosquito eno no ena wo kire no ntia yefo man hwe ya oda ho na ntuntum bi ehwu watimi se asidun ketia wo na aba wo no mo kama no ntum sanse wondo akasa yekọ amonone na yakwakohwe amonone nsem hodo bi etwagu ewa amonone a eno no so ebomoden na yede yabrewo ewo kase Yesu yenhwe na ubehwa eye Katolika asore no mu no pope bi wo ho a wode nsem bi atodwa na pope ben asembe no waka ye na ihumra ne fambre Sadia mdi kan yi masutire no yenhwe na yenkwa amonone na abehwe mu a Roma asafunu mu ye wo enidisuo yetimi nya catechist ni aba fada ho na ya ba bishop wo ni ya ba archbishop wo ni ya ba pope na tiro no wo kyerese nyame enesi wo nko ene wo koye na yenkɔhwe apomden sanse pope wo kono na ne ho eden ya apomden no hwe ne ho yi ye dan ho aba ne ba ene ye frɛ yade bi se etwere yade kozikɔkɔ kyerese epilepsy ye baba me hwe ye de ba ene de kɔ nyina ye behwe yenkɔ Yemakwa ba ediba apomden kase so hyere so mam se yese kwaakya de fa ye de sika ena de eje na apomden kase ye de brewe da Sibre Company Limited wono ena akwakofa Sahat Herbal Mixture edi aba eno no ayemkuro hu de ye enye se eduru baako ne de tu yare nu yasanse da bi we de yefunu mu kuro no de tu ase ebro ni beka se stomach ulcer eno ena Sahat Herbal Mixture de tu ase da Sibre Company Limited na dama kokonongo dosopo no benya tu ba bi tu aduru bia obenya bi atu wono ena yeso ase na yehwe ende yade friend say etwere yade bia ye nimguase yade pa wo ye wedding ada na yade kawa no ukunu ahye wonsa me I'm putting this ring on your finger abozo akekra na da ho ukunu awe kiss your brother na da ho chese wo to party na dondo eno da ho chese nimguase yade wo ji wani no na wa ba be so mkwasi kokko hwe ya no se yade obema ndin kase epilepsy ate se yade a etwere yade eno ne ye hwe de de ba eno aye de bibro ye to aso akwakohwe kon ye fa so ba ene de ye kura ebetimi de asi ya no kwa ye ne doctor fa twetwe nkomo ye hwe domude emaye Endra yashase ekasafa etwa yare ho na ye cheche kwanya obi betimi anya sa yare bi eni se kraba ni trim anaso di ni ti apem ho ama ana wonya stroke ye kanso sa dodo na ye ni matubinti a omunya enne ye beto aso ahwe senia nya ema etwa yare ehase obi ohol ma yare wono so bibia oye fine de na so wo hwa na se washase esro atone so enyema di biba eni tv hwe o hwe tv na se bobobo neni bebra etimi ma yare eba lights are flash to say siren o hwe police for car lights e dandan neni red ni blue yi obi etwa yare won so gina ebi nchen na ohwa ebitima ma asro atone so obi wo hono ma obre so bre ebia o school asema na bibi ntimi nda nti wa bre eno so etimi ma etwa yare ba nyema kitinkiti bebre ho betimi amaba dodo na esro yare na so yare enye husa hwehwemu kire se ofa nipa edubia emu enson no se omufa eduro pepepe beye enfie mienu kwa ekire na dodo na ensen enya yare biom ase efrom so de na sundro ni timi ma ano brass ya kra dodo na emba biom kakra bi pe na ebia ebesan aba nti indro ho ema ye mfa ye mba ne ye mame na ye nuam enhye dem nia ehu ewo etwa yare
ene se ehyasie na se bibiomu gina ne nye ebia ogina gya ho ogina okaka ana bibia etime de ohawba ebetime de owuo kura aba se etwa yare ehyasie a na obenya na yim hwehwe bibisi dwane obi kura ohabo se na so akofa atre no de ehye ni pakrenum daabi we nyina no enhia se yeye ni ehia ne se yebeso ni pakrom na ya boa na ede na to fem boko se onya to fem a na ye de sumie ana ade a emre ahye ne ti ase emaye nchekere no pintan se obepra no ho da bi wona obepra no emaye mpre se ye de ade be hye ne num isan se eno kra na ebepro mo dodo na oyomosa na otwen kakra omani so betete omo na o ma ye fine na no there's a hospital na say de omo kwa nya ye de omo akọ aya yesro enyema bi ebi no egitum se etwa wo bi so na do ho ka no ana ho ka ne tosu a nsu benya daabi enye no kre ebi no mo egitum se omo etwa yare wo omo so no omo ye basabasa omo entesa enye beye etwa yare enye beye obi a etwa wo ne so no otimi etna sete se wo enemy a bibia ni enso ni hia ne se nindru no offer so offer nindru dia obey okay etwa yare enye yare a eba so a ewo ho afebo daabi se offer nindru na senyam kan dodo na yare ne ensamba omsu ebio 7 out of 10 etom ye fan shi ntim ye hu se ye mba na yaka omo hye dem no ye do omo hospital a ohu ebetom Amakwaba eba agokansie eso adom kase so mede ne kusi mensa capito hye so se agokansie de bro no atenka coffee gin ena ekuta asen ma ye de bro se ye koya wadam se na ye ku rafi adamu a na se nigye na ahya ase na msa atenka na ene de ebedi ye weekend no na bibia koye kama ede amaye yeni kan na hwe nsem no se ne si etia na mrantie bi edin beto dwa na nsem se ahwe yi a wo munya akwanya emesi akan ma Ghana Black Stars abra yene Zambia for ebesi akan ewo World Cup qualifiers temu abrantie baako a ne din epiedwa Sule Ali Muntari Sule Muntari yaka Sule Muntari ho nsem na no na nsem fra esamba abrantie baako bibini broni Kevin Prince Boateng obeka abrantie yekofa no se omesi akan fama Ghana we so ni begina na de agokansie esi hye so se atenka coffee gin de wo mu ne de wonom a otimu se ampapa wana kasa ewo mu gya no eda so agina mu lebo no ne asesa ne kakra bi nti no bi na afi yemfa nwura weekend no mu na bibia enko medi de kusi mensa capito na naje ede kase ne to aso nti sa akode se okuru no pa sa akode me ma go ahead go so ha na kwaso metunum na ye to aso abrante ba kwa wo mai mu enum pa ene agidi pa ai konkan pa se me kase kan obetimi kan telephone komo do telephone komo o ya de pa my jamfi wache se okoya waba ne big artist wodi no mo bi ba na my jamfi che se ba waba no e de no ba be ye nti my jamfi na my kase hello ayum tuni aye friend ye sloppy my jamfi moba kai no anyum tuo mu di oya ade papa yi utene nka che wabo anyum for be ye 30 years mfi aduasa in our music industry munasi otu bata ko Holland abrochimemu na afen sama yensa kan se sloppy my jamfi aba back to Ghana our be dwumadi development shows ne other shows they help eye awmo so wo eye Ghana music industry mu papa ni nyum pa Ghana for the kind of pan telephone nkomo sloppy my jamfi was back to Ghana I just say all be she ne dwumadi ase no aboa wona on person mo to high life e ma no ko animu so etimi akwa achi kase epo na etwagui eno kre my jamfi no enum we ba ye na me abofra kakra na chese ene dia agba akokra ene fine pa na se ye hu siesie ye ofe se nye ofe Latida fashion sadama eno siesie kama free trace besi ye na ase
a yɛde aba bɛtena ha yɛ so yɛtwa kakase bugu kama ɛde ma wodi aba ne sɛ wopɛ adeɛ bi apam de Latida fashions na fa ne ma nyinaa ɛkɔ na wɔno nso ɛmo anada ma ɛno boa yɛn yɛde bɛsia na yɛda production team ne nyinaa se so mboa yɛn keka no masisi ani ne director ne ɔmo keka ka ho ne bɛhwɛ chimpenten kwakɔba saa na agye nso ba yɛ na ne yabe obidwagu hɔ ɛde ma wo kyɛ sɛ yɛde bɛsia nyame yɛadom a no nsia mpa mpɛpɛ hyia yɛn ha ne mfa deɛ kyen wei ɛmfa mmerɛ hyɛ no nso sɛ medin no yɛ Nana Agye Obrempɔn Makram